Remember, do not forget. Osikai ema uremfi. Abusiafo onawotwe asan akọ apro asan abeto ye bion. Onyankopon admonti yeda so eti enkomo Deuteronomy enwoma no na yegusuara ye nemo esua no. Na otwe mu yewo adesua etoso edu atifi asam no osikai ema uremfi. Yetwa ho abasesia. Now do the kai memory PPP. And I may find when send me so the passe more day. I'm by a big honey high. See a slow down. You will be fit. See a boy a crown by here. Penny did that. I will say a fine shower now. How be moving? Member Munira Aquaba na fenso yede enchia sonko edima Munira. Yenimi se onyankopon abom ho ban sene yenso wabo ye ho ban ewo hase yebesan adam wase sonko kwan so se de biarada mude mo fidie edeto hase ma yenemo yesa adesua yi quarter yi munyinara sene yesua no kakra yede Deuteronomy enwoma no eba na wieye ye hwe mprempren no kwasama ewo Deuteronomy ye adesua na bepem adesua etoso edu ebia na wonya kwan enhwe adesua bi oko London Ghana SDA Church YouTube anase Facebook adesua no ni nyina ya load no wo hono obetimi atie na fe watimi afollow yen sene esi etie enne de no nso ye sonko kra se de pa se wanya daja ma ye ne wonfa adesua we mu yemfa mra na wie no na wanya emu adesua yenimu yie pa se Deuteronomy enwoma no eye enwoma anasa futusama Moses edema Israel for abra no maduru Canaan hye na no na enche bia omo bewuram no ensama odema omo no enne yenso enche na osoro foforo no eba ekoma yenso ana ebitimi afamu aba nenso enne aye adusiade de amayen eno ni Deuteronomy enwoma na yesua no ose afutuo no bi ose remember do not forget mabegwafo na ye krado omo beboa ema yede emu pensem mu ade abro baransa na ye omoframa miensa bia onyankopon ache omo ene pa omo de tonwoma ede ye from 3D yenkotie enwom from nchena omo wia yede adesua no atoa moso. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changes not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness.
endureth, thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord, unto me. Yada 3D ase enwuma ahomode abreye onyankopon enhira mopa ye maminda mabegwafo no adina fe yemompae na yenyina wo trosema na so Sabbath school afa na yenyina yemfa yiti enu adusua enumo ye from Bismarck mensa ene onyankopon adomonte me wo Elder Jafet obisi amankwa eka me ho wa se Elder yemo akwaba. Great, me that say. Me botra elder na me ko sister Adjoa Fusian so na eti enfimfin no sister Adjoa ye mo akwaba. Yeah. Great. Na fe me koma ni mu a enua pani otin mensa. Ono nso na te etro no a opani otin ye mo akwaba. Ye da mo asese ye to nsa frɛ mo munyina mwaba. Ye disua no aye kama na ansa na ye be ko yanim no mema opani otin abo empire edi amayen. My Mrancomas name umpire. Well, any one no one chi obi ne oma a demo a fro sebe Georgia. A juma inti edia she moha no unyami. Bidi makotne. The beya anti asie. A beya juma when I be swim. A kind home, me I dream in a sia this so. A boy, a yasi brema we ya to ye, my boy me see your home. After unyame o maye it me akonti o therefore no ne ntrechire nyinara yamobo ne ye ni ha ne akwadwo fru ye nso abra ne me ne dia da sese nche unyame no ye hu adi ne mpre no sui kan ye ho awie bremu o do ba Yesu din mu nti amen say ye twaso free last week addition no say turn their heart say what dane one akoma. In fact last week no addition no na ejina adwensa kyera so no Moses kyerɛ mo say de omo ye nyinara ne omo kɔ abɔhyɛ asase so bɔne omo be biara no say omo timi tɛne omo akoma na so omo nya adwensa kyera onyankopɔn ayɛ krado say ɔde wɔn fom so ɛbɛkyɛ yɛn saa na nnɛ nso ɛkɔma yɛn sɛ nso yɛtimi nya saa adwensa kyerɛ na mfa ho mpɛmpɛn so ayɛ bɔne akoduru onyankopɔn ayɛ krado sɛ ɔde yɛn fom so ɛbɛkyɛ yɛsua at least Hebrew words mienu miyeten ɛna afei teshuva enti sɛ wo a wantimi ante saa adesua no kotie na timi nya at least Hebrew for word mienu bi nso tumturum na akyɛ bia wo de hunhura wo ma sɛ wo nso at least wote hela kasa kakra great enne de no nso to aso afri last week de na pepepe na wo hwɛ enne adesua na o say remember do not forget kai emma ure mfi sɛ wo hwɛ the word kai ena fe emma ure mfi a edi akutene pa ewo ekyerosem na saa nsemfo awuri mienu no o say eye adeye kabia eye verbs eye ade a wo ye enti no wo hwa kyerosem mu no ensema yetahu nsemfo anu bia yetahu pa ye kai ena fe ma ure mfi ena wo hwɛ nso asansemfo mienu we bɔ no ho abra wo kai ne se wo ma ure mfi ena wo ma ure mfi nso ne se wo kai ye be hwɛ senya Deuteronomy ebekye saa principle nhyehyɛ da kai ma ure mfi no sene Moses nso etu wo mfo enam Deuteronomy ehumanu na fi yahwɛ adesua aye nso yebetimi
asua afrisa enwoma eyimo enka abosam no ye fa afre Deuteronomy enwoma no etri enkron yimu enson Deuteronomy chapter 9 verse 7 or say kai ema uremfi sane woyi ewrade onyankopon abufu esreso no efri dana a wo free Misraim asase so no di besi se mo ba ha yi mote ewrade atua amen Amen. nka abosam ye ko yanim no ye behwe mu na fe yehu adusua ewo mu ema yen wa hase eda yendi kan enhwe adusua ne emfiri amesha se free eda Jafet so ewo hase ye bekenkan Genesis ye mfa sha se free Genesis chapter 9 11 to 13 na fe yahuri akan 15 yenhwe rekan yankonton no rainbow no remembering the rainbow die ben na wo hwa yebetimi asua e de free adusua no ye de adi adusua no anim ti so opinion ten se wa ye krado a Mose mu medikan etrenkron yimudu baako ekopem dumiensa no wahuri akan du enum no so aka ho mama yinti Awurade asem Mose ngoma edikan eti ya nkron chemudu baako kopem dumiensa na fi atrako edunum o se na mama mene mo apam yi agina ho se mere mfa nsu yire mi nse honam nyina bio nsu yire ma mesaya asase bio onyankopɔ ka se apam a merema hada mene mo ani akra ati asefo a eka mo ho nyina ntam akɔ na nsanten awo ntoto aso no ho nsankyereni enie me nyankonton na mede masim no nkum mu na ye mene asase ntam apam no ho nsankyereni edu enum no se na makai mapam a ewo mene mo ho ene honam enyina mu akra ati asefo no ntam na nsuo a nane nsu yire ansɛ honam nyina bio amen amen yo ada yen show sen na Genesis yusu sa asemfo akai mi edidi adwuma sene akenkansemi esi ekoye your opening eda opening otenso ase so kind for my sa kasa ye kai no emre di kan pa ye ho Bible mu no ene Genesis enkron no the first time I heard the word remember and I say kai na ekwan ben so na ye hunu obra na nyankopon enam nsuyiri so asay anapepa asase so efi bone mu na eka Noah ne ne ma ne no ye no abusua no pe na enomu na nyankopon ema Noah bohye bi se men fansu yiri ensay asase so biom na emomu no mede me nyankonton aye fel brof kasa mu fe no rainbow ebeye apam esi wo me hu se abre bia ekoba no mekai me hu rainbow no anase nyankonton no ebe makai se maye apam bi eni nipa ne adasan ya apam bi enti na ka sem bisa ne ya ye se na asunyankopon ni refi ade na asunyankopon refi ade a ankobetime nyankopon ebetime de ye ho ato no so ba ye nyina so asua hu afi twose mu se nyankopon remfi ade titiru na otwetwa mu na de sua ma ye hu se edu ba bia nyankopon eka nipa kasa ka ekasa in the form of humanity na ya tiase and in Tehani Biumuno, Yankopon kasa, minu mienu, ye betiasie, near who say Yankopon say, ohu, Yankonto, and as I see a fumia bonia to the sense say, a pushino say, on your own say, as I see ya, the moment to be who rainbow no. Every man aye faithful to his covenant. That's right. And no na all kind of remembering no. Yeah. It is so yes obekai but manyankopon aye faithful to the covenant mbuna sem so. Na yen nipa no ye sense at times ye refi ade na yen kan ya manti no aya na ye say san nyankopon tie. Na so nyankopon ma ya tie ase say enye sa refrain no ho. God has always kept his promises. Yeah.
Sebios Nyankopon no tumi ka na ebesi da achia ade na ne de ne re be fi ade na adesua no titru pa no emfa Nyankopon ne re fi ade ho esen yen na nsen yen asetena mu esan se ne ewo mu no se scientists ekaka se bi se sa esuyiri esi enya nokre na wofa eniema emepo ne okompepo so ne asase mu niema bebre e de kire se sanka flood ni siye pa anka niema wo huhu sesiye anka na di sa nanso yen de ye gida trosem no eka die na trosem no ema ya dansidie bebre se flood is here. Na nhyira so nka Nyankopon say there are other scientists ahodo so a won so nya wo hu edi adanse say esiye na eno na e wo se menu mienu say ye free ye ekwa Kristofo no abre nyina no e kai yen say sa atron church say flood no ensi no eni say ye di sa church n'echi na mom esan kai yen say sabre bia yeso ye behu nyankunton no e ma yehu se ye nyankopon bi ahyebo a odi ne bohye so na se nyankopon ne bohye na ono no odi ne bohye so no ye betumi a rely a depend on sa nyankopon no interdisua kese e wo mu ma yen pa ne se nyankopon eni a refre honhom sa na emom yen mom ne nyankopon asema waka no e ma ya hotoso na se mu se Nia waka no abrebia na yebehu nyankonton anase ede ni jebe brain say God will not destroy our earth with flood again. Number 1. 2, nyankopon a covenant keeper. That's right. Within the bush so. Yeah. And 3, falsehood and scientists, other arms of scientists, can say flood and end and into trust cannot be dependent upon any hosa nyankopon ne okain ebemu sa enu ntino ye remembrance no bebe di ekono no ahoto so nyankopon mu na semu any the challenge to falsehood that we are saying yo eda me da se wa ma wa ye no simple e de ama binema tifo me da se pa ye nto aso e na fe ye nhwe ne edi ho no nso mema opini otin akenkan Deuteronomy enwoma no etire ye enan yemu aduasansia ekopim aduanan no Deuteronomy chapter 4 36 to 40 no yenhwe ansama ewo ho say concerning the days that are past yenhwe sene ho so okana me masisa dwafosu enkasa ho no ma ntie de rade asi ho say ofrisro ama ote ne se oretenetene wo asase so nso amo hunu ni ja ekese no na wate ne nsem afri ojamu esane se odo wo nananom nti wayi won asefo a edi won atire na ode nanim ane ne tumi kese ayiwo afri Misraim se orebetu amaya oson na oye dins ne wo afri wanim se ode wo orekoho ade won asase akoma wo se awunyade se de etine edai enti hunune na fasie wakomam se awurade ni onyankopon owo soro ni asase so na obi eni hobio 40 na di na hyede ne ne mransam a wahye wo eneyi so na ewie wo ne wo ma a odi wachire yie no wache wo asase awurade onyankopon oderema wo no so da nyina amen yes sister joy yen show ejen na Deuteronomy Moses etu omo fo se omonkai wo hase na adenti ne huhia pa se sa asem yi ewo se omokai na omodi so you me da se MC any pay we hwe wasetena mu a urefi onchia oye niema bi ni se oye exactly ba senyame boa oye ami ye ti he ya nyame aboa ami abipia bochi trebi aka ekra bi ase na ofi wote bi akane bi na wo mu a ma wotimi bro ho ase wo say adom bi and odi abedru ha it's just by God's grace no nana Moses so eche Israel for no o tre won di nyame ma wo nyina o say mo onyame pawo mo
chain my fufu. Sans and then go between a power be out of a mining in an uyi mostronko or the basa a more den or ye. No born near me beer. Unyaminam suyi omnibi. Or some demu ye sa or casafe gemu. Yes. No beer unyamia wakasao. Mudi was say ye no di casafe gemu trem. Or say am what any century be breach remo. Israel for bakai we. Na mama bakai tiase. A chasa nyami be none and more day. Ti de mu fa mu nyina no none of them ena ye mahoden anaye mutumi na mum nyame pawo mo na o pawo mo stronko enyi mu koduru asase ne so a mamu remfi se nyame na o de mu fa ensuo mu o mamoma na di ye no e ma remfi. That's right. Sanse o refi a anhwa o be na enyi na mum no ni titiw ne se o kai we nyina e ma mu nyame tumi ne kese na etwa se wudi nini na obu no say a cry, ya okay, the old mamma of Payamawa. Would do only. No one to be an abet me a can't show. A no, none of us is right for him who say, the Yamia Munino, Mamma Rinfi, Namuni name runs some in a shed so. I said, good. But as a passer, why, it's very, very simple. At the Amam say, a T4 Anyamu, and I say a pa, a yes, young kai, no Yankopon, Moses so air catcher, Israel for someone kade wa ya momo fitimis dreams, Sabe Pimba, Biomadri, Mukudruna, Mudia, Omon Kai Sane man, and Oman from one to almost. Now, what shares of Joffus, so yes, me bawa also, and they are sitting like we reference be sometimes, so she be an hour, now she say, baby, I we are. Send us awesome way a foot to Ben, I beat me a quama ye and prim. Yes, I'm saying Israel for in chain. Yeah. Sabbath pen and your man sudi 2 minutes for we brim. Say and kai. Yet the near and a 4. Ain't he? Nay, cut Israel for him cry. And yes, soon tea and ya quenya. O banya me soon when the crown, carry be an fee. Ne be an yamid do a bidria. Said if I was sitting with that coupe not simple. Na kai se mrebi Arabia bo me e bia na me page wana me nya bi na me baby school na kremne me ne amane ne ha wana me nemu na nyame adum nti me da so te ase na me wo nkwa na bia nyame asame yare ene me kita adwuma me ne ma ekoso a e ma wo se nya wa ho odin bi e ya adum bi keke eno nti etwa se nyame a obo a wa be sese no wodi ni die ne obo osema no na wo sum ne yi na afezi so e ma wo bra wo ho asese e ya adum de odo wa bedru ha no so one hwe ni ya ahwe nsusu aso bone ebeba so enti ahwe yi yade a ehu hia pa ye wo yen ya setena mu se ewe ebrem Christopher. Okay, me da se pa e ma me trust na me nko opini or ten nso ye nhwe se ne hasen so o ka hwe yi na wo re amfi se ne ho nso o ka no wo de ye ko Deuteronomy chapter 8 Deuteronomy chapter 4 verse 9 na fe wa huri na wa na so watra akokan 23 no enti Deuteronomy woman e 39 yimu enkron na fe wahuri akokan aduonu miensa no ye se ne ho so ka ya enti ne atro no se mo se no ma eto so nom chi etie na chemu eye nkron ani aduonu miensa no se mo hwa mo ho yi na mo hwa mo kra nso yi na mo re emfri nsam a mo ani ahunu no na mo nkwa anya nyina mu emfri mo akoma mu na man mu emma ene mu asefo nhunu afi aduonu emiensa 23 I say 23 say mo hwa mo ho yi na mo re emfri awurade mo nyankopon apam a one mo apam ye no na mo anya ohuni a eye bribia awurade wo nyankopon abrawo nseso amfa amen great and you was a diem no mo remfi the same ayi na say wa say dia asem na awurade e ka chemu na dia na fi say emu hia pa say awurade stress sa adi we city ho kokobo na na odi ma Israel for na the awurade hwe say Israel for be ya ama na so be city ama no nti bre bia no wo twom adwen esi onu awurade a onu mu pamoye eso ebra onu omu pam no Israel for no fam dia na ohwe se omu ye ya wo bi o ye kase omu se atirie emewe free mpempi ni yedi da na yire fi se ya fight jaw now how bi mu pen so na ye hwe Israel for abakom semu a ebre bia na sa ade na ta to wo mu
ebre bia wo mbedi ye bia no mu refi se onyame bi ene di wo mu si ba bia wo makwa akoduro no na ye ni person koma yen so saa so ho na wo kan bi se ye ne ya be pie he so ho ye mu bi kra na ye be pie kro ma no kra ye nkai ba bia na ye free ene o how ye fail mu ansa na bia country kra esi ya man ahono bi kra ni pa bi kra ni pie pia ye enso ye be duru ha no saa fo ni nyina na ye nkai o mu bi enti no nyame ka Israel for ne se be ya wo mu remfi na wo mu nsan ko wo mu kwamone nso bi o no enkyerɛkyerɛ kra wo mu nim no wo mu mmɔde so bɛma wo mu mma ɛne wo mu mma nana no mu nyinaa so any generation so wo children and your grandchildren nyinaa sɛ de be ya da ne da no wo ni hɔ kra abɛnse na ha ma ye ene de ye nim bia enim sɛ ye bia no ye hwɛ sɛ ye de be ma ye mma that is a good legacy so because wa anya saa wo ni hɔ a wo nim sɛ wo chi be de ebe say esan say mpempi no sɛ wo mpo wo firi hɔ a anasa wo tia na echi na wo kɔ ba bia na hwɛ obi asabi oye ni papa na adu echi ayɛ eja no sabepe no Nyankopɔn hwɛ sɛ Israel for no be enti kokɔbɔ nsɛm na ɛkɔma wo nyina na esiti ho kokɔbɔ sanse no hu wɔn no ma na nti akyɛ hu refra no wo mu so ti da ne da na ɔkae wɔn na Moses so na Moses so ɛkae wɔn ti agidifo se saa futu we kɔma yɛ nso ba bia ya beduru no yɛ hia saa afutu yi pa ɛda ɔten opinion ɔten me da sɛ ɛda pɛsɛ ɔde kakra de ka we ho yo ɛda opinion ase Bible text na the first part na emede na me try kind no twi nka say verse 9 no monhwɛ mo ho yie na monhwɛ mo kra nso ho yie you call verse 23 na or kind of same or say monhwɛ mo ho yie na mo werɛ mfi Ewurade mo Nyankopɔn monhwɛ mo ho yie that's right the other side of the Hebrew language no more another way I'm showing is to say guard yourself bo ho ban that's right Adena Moses can say yembo yekra ho ban why mainly because of arefria but because of bonino bonia away assassin no okra no anani pedua no debia no onyaya nka kiki to move on oh anyway associate me call the next one let's just say there is not even a time for reflection that's right unyamre no wetumi obu kompon akwa he say eh net say emre bia net say enu nti no Moses Nyankopon na Moses say no hold on Monshiri na man get onto the highway of life because who get onto the highway of life na wonimre a obetumi dia reflection wonimre a obetumi spending time with God na all you realize na fina o restart if no start restart if say oh emre bi na me bompa ye emre bi na me sua trosem emre bi na me kanya me asem kira foforo emre bi na me ne adofo bi kura no esua so plan say dey betumi akọ asempa kan dwuma ni all because nyame adom enema ekoyie wo ya brabo munti no na okra no de onyaya nka eno no na ema nani agi o enema ekoyie nti mani agi na Yakobɔ se no bo okra ho ban slow down There's interesting verse 9 Yakobɔ personalize na my yen first o say bo okra ho ban verse 23 no can say bo okra ho ban na ma owura mfi wa awurade de ampese yesua fi adesua na me ankasa so me fa bi fi mu no say Yakobɔ de wa hye bo so be hira yen but Yakobɔ na mu esa kai yen say o hira ya he doesn't expect to say ye will be fit na osan boy kokose yen slow down in shano de be ma yen na mo say shano ba yen slow down na see yen slow down a ye will be fit see e be boy kra ho ban na ye de prepare sa na ye de kra koma bonsa isan say Yakobɔ na ono no di shano ma na fini atona to baby nti ehun hia pa say take heed
Guard yourself. All right. Boy, oh, boy. Yo, may I say that I'm say your best I so from this explanation now. But you share Deuteronomy chapter 8, verse 11 to 18. And so you share say oka no house. What did he now I mean? And so you share foot sama na Moses person or the children wa has say. Atoma inti ni atro no se mo se ngoma eto so num ti nwotwe nche mo ayedu ba akwan kopum du enwotwe no. Wasi hwe yie na re mfre urade onyankopon. Se orinni ne mransem na temudie ene na hyede mrehya wo ne iso. Na se udidi me na usisi adampa tenemu. Na wo na ntwe ne wo nwan do. Na wo dwete ne usika do so ma wo. Na ade a wo nyina do so a hwe yie na wakoma amane ho so. Na wo re mfre urade onyankopon. Oyi o Misdrum asase so free nkoa efie no ono na odi wanim de wo fa esre kese a awo ene wona ano wo bro ene anya ntre ewo ene nchechre nsuo eni hoso oyi nsuo free obohema abotan mu ma wo ode mana wo nananom enim ma wo di wo esre so se orebrɛw ase na waso wahwe na awie no wayewuye na wanka wakoma se mahoɔden ene me nsa den ena ama menya ahonyade yi na mmom ka Awurade Onyankopɔn na ɔno na ɔma wahoɔden a wode enya wo ho na wama na pam a ɔka ho ntam kyerɛ wona nanom atim se de atie nei. Amen. Amen. Great. Me da sem say ayo da na go pese oto aso. Excellent. Eda yan show agidifo am say sa we ye aputu a na omunyanko bo sha asase no so omugina hye na no ka twom say mukọ na afi muko didi men na afi munya aduane na musisi ma ban so na munya ne ma ajapade a munhwe yie na na makai bra kwa me de mo fa so from Israel mo na mo anye de mo pe eda afutu ben na wo hwa wode momo how na yenso ne yenso ya bebe gina ehye bia no enche Awurade beba san na yenso ye fa no yo penny ya dawase na Jeremiah ka sembi se akoma ye dadafo na ehun funi na Nyankopon eyima Moses a osan di twama the ball Israel for koko ya ja tuma hu se Nyankopon ka so be hira Israel for na ya ma ye nya hu se o se wodu Misraim a Kena asase so a obeye won hira ese titiru se wodi na pede so a but danger na e wo ho no ne se ebiom okra no edu baabi a na ne refi ne ho so no say yen hwe yie na wanka se wiye edi a wodie no eye me ama ho odin na mde aye anase wo se wakoma po ama no ho so adan sense nipa boni nti no ama yen nipa no se nyame adum na bibi kese anase enhire bi ba ya brabo ma na yen se ye yan ho odin ne de aye anu nti no Nyankopon no de san enhira na ma yen no ya to na twene kura na afi na akoba se ye hwahwa ye ho na ye hwahwa ye ho no na de ye ko ose ye esanse then ni ye yi Nyankopon afim anuonyam hye aseda na nkamfo a o se de manyame wo ne oyema yen no na ye afim na eno na Nyankopon ma minu mienu ate ase se yen hwe ye ni am fall into that trap. Okay. Yen kai say trosem can say bonsam, that is the same approach a bonsam fa so or say wo kan wo akoma mu say meye sei me kron asen Onyankopon me pese meye sei yakoma dada yen ni yakoma du be bia yakoma me say enhira nyame di adom yen adwuma pa yenya cars papa yenya edem efia nyame adom wo hira me yenya ya ho ode yenya ni na because of your school be your intellect your nyansa your work
any your ability say you be to me a strike good deals ne niama no eno ina ani awie ne yi na nso na ya akoma no na edada ye na asama ye ho so mehu nkrofo a sebio na nka wonyo bia na nyankopon ahira won na enne abusua mu won pese obi abekasa essence wo susu se won na sika won nsem nkrofo bia nyame ayi won hira nanso asafo mu wo feel se won na sisia no enam bia wo qualification bi na wo sika bi ntino won wo kasa wo asafo ni nyina edi akire nkrofo bia sebio adumunti wanya dibia wa asafo no munti no wo susu se asafo dwuma bi mpo wo ho a eni se yede ma wo mpo se wa broso wakoma dada wo wakoma dada wo na ye won se wa ho odin na wo tumdi aye ni nyankopon ka se no hweyie na ye nso a wakwehye bisa se na ye bi ye ben ebiase awie enchi Yesu be ben so ye nso ye hia sa de ni ye pa esanse ye Kristofo ne titiri akwanhwefo yakoma ni adwen dada ye nse ye na ya tini force obia na ye nuanum bia wonyam be hu memenda han no won de wayera kora yakoma dada ye na o se ye ahweyie esanse eye sa then ni aye se ye depend on yankasa ye na nyankopon de on deserve nyankopon ebio wa hyebo so be hyira yen wa hyebo se obema ye di yie na mmom kokobo na obo yen se yen ya hweye emsa adesua no my story bi se pani bi a one niri tu kwan de dikan na wo yira wo niama wo luggage o se emprempren ho na no wo buku to dwe bompa ye sere se nyankopon ma wo hu wo niama na utie story na se we hu wo niama no nti ekoba se wo claim insurance na wo saka wo niama for the second time no wo yira wo niama na brand yire ni yire tete se ye ba di ahu ye niama na yi no the papa na ka che ni say man ha ho ye nko insurance will cover kai se mre bi atwa mu do hu se nyankopon they could rely on God nyankopon aboa wo na mo hu se what dey yire obetumi claim through insurance no second one yira dia o nyankopon hu hia bi obetumi agi wo insurance sa na nipa ye tie ye ho kire ya ne akai nyame ye di yie dia ne refi nyankopon se ye pesi ye di yie ni enya na hene mu kwan a ya ma ya kra dada ya kuma dada yen bonsama kuma dada no bible akase oseye na da ho twen yen nso ya kuma dada ya oseye na beda ho atwen yo eda me da se pass wa cheche mu bibi mu ma ye nyina ya nya emu enti ase yen hwe na fe ye mfan sorry yen adisua no so o se monkai se na mo ye nkwa ewo Misraim ye hwe akenkan sam yitu osam miensa wa ase no mama sister adua fusua akasa first of all yen hwe Deuteronomy chapter 5:15 na fe yahuri akan 6:12 na fe yasa huri akan 15:15 no na ya hwe nsam potian yankopon pese Israel for momo ewe emfi no okay wa enti nya nwa asem tro no ngoma na amusem ye toso num tinum chimo ye dunum no se na kai se wo ye akwa Misraim asase so na Awurade onyankopon de nsa e din ne basa watene mu eyi ufri ho enti na Awurade onyankopon hye wo se di homeda amen. Okay. Now all Rika 6:12 no so a 6:12 so nya okay nya so hwe yie na re mfra Awurade a wo yi o Misraim asase so free nkuafie no great amen. So hwe 15:15 no so Americano ase o se na kai se wo ye akwa Misraim asase so na Awurade onyankopon je wo enti na nne mere hye wo emra yi no amen enti ni nyina atum se kai mema remfi bibi edi important na nyankopon e ka kire Israel for so mo kai mo remfi na enti na mo fi se sadwa fi se sade we e so importance onyankopon e stress se mo remfi okay edase ebe se ye twa mfoni kakra na ye hwe akwa so ye akwa tibia ben na ofem wa akra unia no nye aduane a open na wudi nye baby nye time apeso da kra untimi na sanse bibia obeye bia no obi de o hye oso no e na kire o de wo ye de wo be di adwuma ese wo ye we a wo fa mu nyina ne ede ahohehia na wa untimi nwene wa adwene kra nye adwuma
Sans obi na so child de wadwen say na Nyankopɔn che say woni wo manyina na mokodi nkoasom mako mawo mo ma akoye nkoasa woni haw ne amane a wafam ene nyame di abasa emu odin abeyiwo enti wahu mudro ne sɛdeɛ no amane ni sitie no ama ofa ahudi what they compare is so great and one fan ahogoro so no yiwo ne twa sɛ ɔko oyanyame die o but no need to me be there see te twa sɛ ɔko o maybe ma abakan nyina e twa sɛ o ma ensuo ɛdane moja o de basa mu ɔden ne yiwo ti sɛ o de nyame fa mu yema wo nyina na wontimi mfa ne saa kwa de ɔsɛ wane sɛ na hyɛdeɛ ne mmra ne di so enti ne kan 5:15 no ɔsinti ɔhyɛ wo sɛ di ne homeda ne so wodi so ɛkyerɛ sɛ wobu no ɛkyerɛ sɛ woma n'ani die deɛ ɔyɛma wo n'ani aso na ɛho hia paa nti awerɛfie deɛ ɛni sɛ yɛwerɛfi me no mmienu ne yɛnyɛ nkoa yɛbɛka ne saa so to speak bɔne mu nkoa ne yɛ but obiaa nhyɛ yɛn so meba ha yi mepɛ na mede bae obiaa nhyɛ me but so ampa sɛ woyɛ akoa na wo ti bia wo ko mu ne ya wo ne amane a wo mu na onyame boa na obi to wo free sɛ mu a na woka sɛ me de wo ho ama fa ho kodi kwa wo de ane sɛ di me mmra ne mahyɛde so a me giri sɛ de ahosɛpɛ ne anigye ne bawo sɛ na me ka wo sɛ na mo yɛ nkoa mo de ne nka mo nka ho mo de ne nka atom atwene ne mo de abasɛ mu ɔden paa ɛna ɛbɛfa a mo de mo bae na me no me ne de ba ɛna asetene mu a ɛbɛka sɛ yɛ de ɛnyɛ nkoa de ne mo Israel for no omumre twem minu mienu amamemfo ye de na nka ye nsem fata na nka ye nka ho wan free papa se be kan Ephesians 2:8 to 13 no e be bo me pa Ephesians 4 ma no e che mienu eyimo mo twi kusi dumiensa no ma yentie ni a tro no esia o se na adom na ode enam gidie so age mo nkwa emfiri mu ara nyankopon akyede emfiri nwuma mu na obiara anhoho ane ho na ye na doya a oyeye oboye Kristo Yesu mu ma nwumapa a nyankopon asiesie ato ho ese ye nanti mu no enkusi sen 13 enti mon kai se mo anka mo ya amanama mu fo mo na mfem na wona a wo frɛ won no twetiatwafo a wo de nsa etwa honam mu no frɛ mo to eno mon kai se da bi ho no na mo ni Kristo eni twaka bia na mo ye amanama ananafo a wonye Israel manma ene ahoho bo sha apam ahodo no ho na munni anidaso bia na munni Onyankopon wo wiase na afei die Kristo Yesu mu mo anka mo wo akirikyiri no munam Kristo mo gyamu aben amen amen tie de be fie pa menu mienu ye de enye Israel fo anyame ye frame Israel bio na mom no ye honhom Israel fo sesei ebi ametie me chief presby na me ba ha ebi a nso de na ya abosomsom ebi a wo de na akonkremu na nyame fa kwani asem bi so de basa mu oden amaya be hu ne han no enti be hu ye no what should you do or the basa mu oden na you buy and it's a privilege or say nye ya hu oden nye hwe e ya adom bi keke nipa bebrebe wo asem a yati no senko otibia maybe they would have acted differently na so de adom bi adom ya nyame be hu ne han na o se de ne Gentiles ne enka ho e mo ma ya kwanya am ya be hu no and wo che yen se na hyede ne mra na yeni so a ene ne twase edi so ne ma ye di obu asem yo me da asem se elder person de kakra de fo aso ansa na ya sorry da enu ba adwoase na metanase odwen ensi akoa eno so ne na eche se nyame ama menu mienu fa hudie a na ye fa hudie no o se extend my unu bi so so esan se me menya me fa hudie na me akoa na ma be taste hu sede akoa fa hudie etia na me ntumi ma menu ya fofo bi so enya akoa e wo me mase
paisa wo enu nti na che say senia meni wudie fa no se meni wudi ni se akwa ni wura na se mehwe ni ye se nyankopon no ebo meni mienu na yenye fom no so no mpotumi hwe achi eka se ya fom no nanso nam Yesu Kristo so wo se de kind of efficiency so na se da Peter so kan se odi ni moja na beje ye nkwa eyi efi nkwa so mu a na adan na meni mienu menua bi de ye pese o ya akwa ye no bi o ha nyame hyira yen ne de anya boafo bi ofie so on boy kaka we turn that relationship into master slave relationship. That's right. Nso na ye Christopher ya ti de Yankopon hwehwe ne se si enya fa ahudi a ye ma ye nuanom bi so enya fa ahudi na si yen fa ahudi na ye nuanom bi so benya no enya fa ahudi a ebe lead won so ba be hu Yesu Kristo then e first and what ye mfie no mo som ye nanso enya osom keke nanso osom a wo so ye ne ebe lead se wo so ba be som Awurade Yankopon nanka ya ye adwuma kese nanka we ama won wanya fa ahudi kese esen ade nyina de Yankopon ehwehwe fi menu se ye kai se ye nkoa na kwa soma na ewu na anya ye dede a ne nyame ama ye fa ahudi so a ye ma foforo so nya fa ahudi ne wo Yesu amen great me da moase ye de adisia no ebe etwe ahase ma ya de mabo homode mama mo kwan ama Onyankopon edi modi adwuma abusiafo menim yie se monso motie adisia na matwra guma komapono so ye nyina bepie na fe ye de akwakọ bobra adisia ye de ebrew no eye adisia etosu edu or say remember do not forget kai ema ure emfi katuani babia ye wo biara no babia wo biara na fe ye mompaye enhira adisia iso openi oten obebo mpaye enhira adisia so amaye mama ye mompaye eda wasi nyame wanwani asema ba o manche osi yenkai o yenkai odumu atire ma refre said de kasa ebika no enso da ne da o kai said na Israel koma on eni honhum Israel for nti yenso na abase mi koma yen sara nti yenhwe yi ansema ode man da yewre mfi enim se wodumu ahoden ne nimdie aka yen no ode bedum yen yetimi adi wasemi so na ma ye bre anya kwa eda wase so etie odoba Yesu Kristo dem nti amen